na wo me kunu no wui na eka one ne ma baanu no mema remfi say Bible say na ekom kese ba e wo Bethlehem na bema Elimelech a ne yire edin ne Naomi no omohwe ekoma na aba ne ntino omo imagine so mbetu kwan said ye na kwanto bebura ba ya because of say bread ni hobie mo ekoma ba abrabo mu ayeden na twro ne say omutu kwan ko Moab asase so mama yentie die si ye verse 4 na wo ware yire no Moab fuo mu obaako din de Orpa na obaako din de Ruth na wotena ho be mfiedu na won baanu no Maro ne Kerion nso wuwi na eka oba no nko na ne ma baanu no ne kunu no achi ana osore one ne nse no baanu no se osan afiri Moab asase so aba efiri se ote no wo Moab asase so se Awurade abehwe ne man. Hallelujah. Mama ne sa te se onyame asa ba behwe ne man. Hallelujah. Enwumre ye kasa for onyame o restore. On say Bible say we share root story na said ye nim no a interesting story. Hallelujah. On say so sha root eni ne kunu. Bible say ebra omote kromu no aduane ni ho no mote Bethlehem. Bethlehem ase kire ne the house of bread. So hwe kro Bethlehem no motimu na Hebrew kasa no mo de ba brofo mu a na se kire ye panu fie. Eninti na o mote panu fie e no mo se panu asa. Eninti o mo kotena Moab asase so. Moab asase ye asase ya yadome no. E ma remfi se Moab asefo free Lot asefo mu wona wo ma wo papa nsa no me mo ne won papa daaye no eninti wo mo be ye no me generation eninti asase ne nya asase papa na mami ti baby a na pa no wo nanso ekomo baaye no na oye na adwene se obefiri ho na wakọ pe baby a greener pastures ye den ewo ho. Hallelujah. To kind says no say na wasate say onyame asa besra ne man na je se na ye no kure se na pa no asa ba osate se nyame asa be restore glory no ewo Bethlehem bie mu eni nti na se osada ne nani no sako baby a wo free ye den e baaye no. Hallelujah. Enne anwumre me pese wo hye bebe nso yemu bebre wo wa yete panu fie ba de yekono me fie baby a yete ne ye ba nam se yenya hunu wo nyame na wotimi si anamu ne nti no ena ya brabo eye basasa no na nwumre me pesa wo di bibi etu tim na tworo bibi to na wo di eye nsusu dua bi wo wabrabo so se ne be ye nasem ya ye kan yenwie no behunu se onyame or restore. Amen. Hallelujah. And it is to note ade ba kwa esa wo sa hye ne so ne say don't ever use your current situation to make permanent decisions. Debiane datie me menhwe wo premprem mu emfansi ginaye ewo wabrabo mu ebra na wo mehwe ye no oni ni kunu hwe ye no omo hwe omo premprem mu de ni omo di asie ana omo si ginaye se ye befri panu krom akotena no min krom ena nwumle obonefo bi a wo pam wo free panu krom ede wakotena no min krom no onyame nje wo free ne nsem. Hallelujah. Baby biara obonefo no de agu so hwe yemu bebre wa yeti baby ya no obonefo ne pam yen yemu bebre wa yenya nipa papa ne nante na obonefo no de achi pam yen yemu bebre wo ho a baby abrabo de yakoduru no yenya adwuma pa na obonefo no de achi eninti ya babo akodu baby a bia ye free baby enhira wo ekọ baby enome wo. Hallelujah. Memma we enfri wakoma mu da ma we enfri wadwe mu da say don't ever use your current situation to make permanent decisions. Hallelujah. Ya obi tie mi ade nti ene wo bo wabrabo ba say nyina ye enne de eto no ba wo hwe daachi ma me nsanka bi mu menhwe enne de wo namu nko a emfansi gina ye boni bia ekina ebenya wabrabo so sunsuan so boni menhwe de wo namu nano enton nipadua menhwe de wo namu nano na ne wakwan firi nyame ho menhwe de ne wo namu no na mo bonefo no ensai wabrabo
enhwe de wonam mu enne no ohia ne an wo kire bia wonam mu no menhwe no so ensi ginaye a ekina ede ohaw beba ma wo nemmom tie me to woni hwe wo nyame a otimi sasi anam mu ne hunu se onyame oye wiemu sesafo nyankopon hallelujah enya nwumle nyame sesa wiemu ma obi amen yemu bebre wa ye hwe de enne ene ye di asie ne so ene nti na ye boy abrabo sa ebra na wo mi ene ni kunu hwe de na ekoso no omo make permanent decision se onyame kuro no se na nyame yi na ne ahinta de a ene ye mfa won se ye bekọ no mi kuro mu ye obi tie mi a ene ne wo famu nti no eya ya wo se baabi a obenya mmoa bia wo de wo pɛ se emmoa no ekina ohaw de akire wo mfa ho se emmoa na wo kɔpɛ no se ekina ebeje wo nkwa wo mfa ho wo de ne wo nam nko a ɛna wo hwɛ ɛde asi ginaye me patcho tie me menhwɛ de ne wo nam nko a ensi ginaye bɔne na ekina sunsunsan so no eya na no ɔden ebra na wo mi ene ni kunu efri onyame kurom no Bethlehem ekotena baabi no me wo no na homi ekohwere ni kunu na womi kohwere ne mamienu na nanyumle me pese onyame ya ade bi mawa ade bi a wahwere wa abrabɔ mu no onyame wonhye wanamu ewo Yesu die mu na menhwe enne ne wonamu so emfansi ginaye bɔne bi ma wo ho na yemu bebre wo a ekina nyame de enhyira foforo ba na sa wo sai wo ho enna ekina enhyira ne ba wonya baabi nyina menhwe de ne wonamu no na mensai wo ho menhwe abrabɔ emma etwawo na mensai wo daache menhwe abrabɔ ma etwawo na menye wo torofo na kesiye bi wo mu a ekina ebededi na wo sai no na wo sai wo abrabɔ na ekina bi ba wo ka no kro obi anje wo ni ekina bi ba baabi nyame de obedu no benu ho se enwura wo hwete bia no so esi agina bɔne ewo wabrabɔ mu na womi ehwe de ekoso no oni ni kunu no musi ginaye se yemfa ho se yeti nhyira kromu se nyame nya yebekwa akopemwa wo baabi foforo obi tie mi asema wo kan se nyame nya mekwa akopemwa wo baabi foforo obi hwe mi de wo kan se me nwale ya mekwa akopemwa wo baabi foforo se adwuma ne ye basa mekwa akopemwa wo baabi foforo but the nhyira Awurade se kyerɛ ne se na onyame sa kai ne man bie mu ɛna nwumre nyame san kai wo na kyerɛ se de ne wo famu no enkosi awieye ɛkyɛ se de ne wo namu no wo namu sa enkosi awieye adekye foforo bi ba eye nhyira adekye eye nimonyama adekye mesi osun beba anajo ba wo sede beba nopa menhwe de wo namu ne no na mensai wa brabo na nyame osi anamu anwumle wonsi wa namu onsi wa namu hallelujah ene nti mema remfie number 2 ni say never take your current situation as your final condition. Me, never take your current situation as your final condition. Me, dear no namu no men mane nyese se de wawie enoa na wa unamu no wontimi mfiri mu biem ye mu bebere ho a baabi a yeduro ne say ya finalize say baabi a ye we yentimi mfiri wo biem eni tin na obi tie mi a na adwen ye ne se abrabo mo ayeden eni nti obeno mo nsa de akọ awieye efiri se wa hwe ne tibia ya wonamu ne no ene wa take decision bi say 2 years ni ensesa ye 3 years ni abrabo ensesa ya ene de metim no metina mu sa akosi awieye me paacho enne nyame soma me se me fa asem de bi mama wo se de wo tim no wontina mu sa akosi awieye ewie mu sesafo nyame obesesa wie mama hallelujah amen mesre upi se menhwe de enne wonam no nko a na mfa make final decision say media me yebonyini media me yohiani media me ba wiase me nsa nka ne mapa bi ada na nyame osesa ne ma na osi anamu na berma na no da beautiful gate na no ya wo no obubuwa mu na da bia ne de ne kwoto ma okosresrade ba tie me dakru bi ba ya osore nante ye me pacha wo de me ma ne nye final condition ma berma we de Bible say what the bubuwa no free neja so what the free ne na yem ne bae
hallelujah and nti na bibia ni we betimi asesa no by tie me onyame ye nyame a se wo makwan a obesi wanam ne nan na asensene ne nan na ntimi nante no onyame sa restore enwumre nyame restore on restore adwuma on restore kesiye ewo yesu dimu hallelujah da bia ne da memma de wonamu ne no enya final condition menyi ntomo enu nti na mepe maame na moja tu no for 12 years na sem no if se maame ne ka kire ne ho se mafasa wo ha we mu emfinhia du mienu nie nenso mi wo gidie se me so natare mu mpo a me ho beto me hallelujah amen listen bible say na maame ne kasa kire ne ho obi wutie mi a wadrum pempen so bi esa okasa kire ho sete bia ne sesan ya wo be sesa te bia no maame ne kasa kire no se na okasa kire ne ho se enne minim se mi so yesu mu mpo a na tare mu mpo a menya yaresa me pacho tie mi maame anka se moje tunu finhye dum mienu nti ba bia wadru ne de na brabo asa na ne sika ahwe no nenso anka se me sika ahwe mi nti no me bom abrabo saa o si me so yesu atale mu a enne ese o take quality decision bi say enne anwumre onyame asem ye ba won chen no e de ogie bi ba na de fawode bi ba na de yesu de ne se be kan obi a ade bi a che wo abrabo mu no onyame be restore glory no no restore healing no e wo yesu di mu enu ntina menhwe de wo namu emfancy ginaye na tie me de toso miensa ne se eto bi a wrong decision bi a ye making no etro bi o a eye wuntimi rendi mu bi mu ebra na wo mi eni nikunu efree mu a efree Bethlehem no powerful me say omukwahwe omuniama bebre hallelujah amen listen to me enanwumre me ne obi kasa etro bi o ho a agina ye bi wa wusi a ade bi hwere wa won sentiment nka biem na wo mi eni ni kunu efree baabi anyame nhira wo no omukotena enumi krom enumi krom no na wo mi hwere ni kunu enumi krom no na wo mi kohwere ni mamma mienu me pacho tie me eturo bi o wa wo si gina ye si gina ye papa na da bia me ba ha beka kire wo se ade anyame emfa mawo no bonsam ntimi mfa mawo ma me nsanka bia mu nkire ade nyame mfa mawo no bonsam ntimi mfa mawo efise nyame nko an okuta blueprint na otimi emma ade ye authentic ade bonsam de mabia synthetic hallelujah nyame nko an okuta original no ade bonsam betimi de ma obia counterfeit na de nyame mfa mawo no bonsam ntimi mfa mawo echi se nyame mie puno na obonefo no so obia puno ma wa me pacho enya puno eya mena no atu da wonim ene me nya adwene se de nyame enya nya ni sesiye no me pawacho pi obonefo obia ntimi nya ma o sesiye efri se onyame nko na tumi nyina kuta ne nsamo hallelujah ne turo bi o wa ye nipa ye sigina ye bone anamon bi wa ye tuwa emwaye eninti obi tie mi a wotu anamon bi akosto obi utie mi a na ka wo kwa sore pa e free bra wo ye wadwene se wo join na mfofuo bi na do ho bo nipakuo bi no unyame sembe ye basa na unyame sombe ye basa no utimu se wabra bo ko na chi enne nyame soma me ba wo se unyame se me meka ncho se oberestore amen oberiso biemo o se besi wanamu se obeti me ni na bewuru se onyame soma me se me mra wo nchen a enwumre nyame beriso ade pa biara afri wonsa na sa de pa no onyame be sa de ama wo biemo hallelujah amen eni titie me Elimeleka wo free Bethlehem no a oye no Naomi ekunu no ni dia se kire God is king Elimeleka se kire God is king nanso papa yitu ni medin wanfa din papa bi anto ne ma hallelujah amen ne ba odi ka otu ni din melon asia kire sick ni awoyale enanwumre tie me onyame be restore ade bi wo abrabo hallelujah amen na de yare na be nyankwa amen hallelujah amen obi wutie me Elimelek ni dia se kire God is king nanso tie me wanfa edimpa antonema
wodi ase kire God is king na yentena ba bia no me wo onyame ne hene hallelujah ne di ase kire onyame ne hene na onyame ne hene wo kwotena no mi nkuro mu ye den muabu ye no mi nkuro hwe enwumre nyame be riso enti Ruth chapter 1 verse 6 no say na wasate se onyame asa besra ne man biem ena enwumre nyame sa mesra wo biem hallelujah nyame mesra wo biem wo walem nyame mesra wo biem wo adwuma ni nyame mesra wo biem wo kwantuo ni mo nyame mesra wo biem wo abrabo mo wose na wasate se nyame besra the place of blood biem nyame sa de panu asa ba biem hallelujah Bethlehem yo adofo obi tie me nyame som ye yes nyame som ye se wo sum nyame na wo nya hwekwa nyame som ye chan se obekọ wiase me pacho na wo mi asem ma ye hunu se me pacho se nyame som e ma wo hwekwa na ebra no ote Bethlehem no ne kunu anwu ebra na ote Bethlehem no ne mamie no amfiri ne nsa hallelujah obi tie mi a wo de sika nko na wo dwene na adwuma sem nko na wo dwene ba nyame de Bible bi ato so nyame e de ayaresa bi adomo aya o pass si wa brabo mo emfie mu ni won ko hospital se wo ko hospital kra na yale na eye wo no eye obi na so na wo da so te ase listen yesin se obetina onyame fie rather than se obekọ ba bia no me wo enti na David ka say ontena afadifo tena bia no David sin hira ne onipa won nante abonefo akwan so na wontena afadifo tena bia na onyame mmaransem so nani hallelujah wose onyame beye ne dua esi subonten ho na ha rempopo da na nea oye nyina ebeye ye ena nwumre di obi ye nyame mane nye ye ewe Yesu dimo na nea oye nyina ebeye ye hallelujah na nwumre enti na make a kira wo say yes wo bet na onyame fie rather than say obekọ wiase hallelujah amen enti ababa wa bi ba menche mre bi atwa mo se watena nyame fie sa onya ware enti bema bi ba bema ne nyame som ni onu atimu se nipa yi a wokọ ware ni ode ne kra ene nipa dua kwa manem nenso osin yan watena nyame fie sa watena nyame fie sa hwema hallelujah amen me pacho wa wo hwe wo TV so biara wo do TV na to SOMPA TV biara se se wo live for SOMPA TV se se Black TV ne so se se na number na wo TV screen ne so no se se wo 0531177028 na asofo wo ye chi se se o mo no bebo mpae se nyame asemika wa koma na pese oboso afori ehwa na obesa de afa listen na ose watena nyame fie enenti nyame fie a watena ache no awale mma enenti wokọ wiase serious hallelujah ebra menene tena ase yedi nkomo no ose mabra boko na chimpre bebre na menu mi ho se mantena nyame fie na mekọ wiase obi tie mi a hwe adepa bia ni wiase o na wiase twam ne mu ade dodo nso twam na adepa bia ni wiase na obonefo ni adepa bia de mawo abranti a wo hwe me maame a wotie me obonefo ni adepa bia de mawo hallelujah na ebra na wo mi free enhire kuromo kwatena mu abasase so ba bia no me wo hallelujah ba bia no me wo no eye ba bia wo kohwe na japade nyina eniti na me se memma wotibia wonam sesie ema wo make decision na be ha wo chena eniti na me sa se wotibia wonam mu no memma ne nya final condition eniti na me se wo sigina ya sigina papa na ebla Elimelech ani din asechere ene God is king ebra wo free Moab o free Bethlehem asase so no kwatena Moab asase so no ohwe ne kra hallelujah hwe onyame no obi kasa se emfa wo ne cha ache ade no ebeba enhira ne beba men kom Moab asase so
ɛne obi tie me a menkɔ no me fie ɛmfa wo na nsi baabia mɛma obi ankyerɛ wo baabi ankɔ na tebea na wonam no ɛwɔ hɔ ma mmerɛ kakra bi o menkɔtɔn wo kra tebea na wonam no ɛwɔ hɔ ma mmerɛ kakra bi o Elimeleki free Bethlehem no ɔkɔtena Moab ɔkɔtena Numi kurom ɔkɔhwere ne nkwa wɔ Numi kurom ɛyɛ dɛ na deɛ nyame ahyira o nyame ne hene deɛ wokɔ baabi a nome ne wɔ hallelujah na ɛbrɛ a Elimeleki ɛto din no wɔto ne ba odi ka di melon a aseɛ kyerɛ deɛ ɔyaleɛ deɛ ɔtɔ so mmienu kelon aseɛ kyerɛ dry up adeɛ a dry adeɛ a ɛpɛ asisi wɔ hallelujah na tie me edin bi wɔ hɔ a ɛyɛ ne nyɛ nipa sunsunsuansoɔ enti eturo bi a wo din ne wo hyɛbrɛ ɛtaanam hallelujah ɛne nti ne ba melon ekoduru Moab asase so no wo mu wudi ase kyerɛ nyɛ ana wo free enhyira fie akɔtena Numi kurom hallelujah ɛne nti melon duru Moab asase so no Bible say ɔkɔfa ɔbaa bi a yɛfrɛ no Ruth nso ase kyerɛ present adeɛ a ɛfɛ adeɛ a ɛyɛ papa hallelujah adeɛ a ɛyɛ nigyeɛ sanso na Naomi ase kyerɛ present sana Ruth nso ase kyerɛ friendship hallelujah Naomi ase kyerɛ present Ruth nso ase kyerɛ friendship ana melon nso ase kyerɛ sick ana kelon nso ase kyerɛ dry up hallelujah ɛne nti papa yi to din wanto din pa ana din bɔne sadom kɔtena Numi kurom ɛne nti obi tie mi a adeɛ na ne wodi asie na adeɛ na wo fam no wo fa firi a wo mu ne baayɛ obi tie mi a yɛ wo to abusua bi Numi wo mu yɛ wo to abusua ɛyale mu yɛ wo to abusua ɛpɛsi so a dry nanso anwumre nyame se me meka nkyerɛ wo sɛ ɔba bɛ restore ni monyam bi wo so a wɔnam so ɛbɛsesa abusua ni den yɛ wo to baabi a obi ayɛ biribi enye yie ba wo na odi a wo bɛyɛ memfiri Bethlehem memfiri nyame fie memfiri nyame nase ɛnkɔpɛ ɛmoa ɛwɔ baabi biara hallelujah na ɛbra na wo mi free Bethlehem a baabi a ɛyɛ paano fie ɛne baabi a nyame ani mu nyamwo kɔtena Moab asase so no ɔkɔhwere ne japadeɛ nyinaa na wo mi kɔhwere ne ma na wo mi kɔhwere ne kunu ɛne nti ɔdane n'ani sɛ wɔba no wɔsesa ne din ɛna nwumre tie me obi a wo hwɛ mi biala abrabɔ ma wasesa wo din awurade soma me sɛ me meka nkyerɛ wo sɛ men sesa wo din hallelujah abrabɔ timi de onipa koduru pɛmpɛnso bi a wanhwɛ ya abrabɔ na bɛma wo din bi ato wo din so wanhwɛ ya wote bia bɛbɔ wo din foforɔ wote bia bɛmenya frɛ wo din foforɔ ɛno nti ɛyɛ Bible ma yɛhu nkɔfo bebree abrabɔ ɛde abrabɔ a ɛden di edin bɛto wɔn so ɛno nti ne yɛfrɛ baako blind Bartimaeus enti ne yɛfrɛ obi bubu ani na wɔte gate fɛfɛ na no ɛne yɛfrɛ obi a wada bɛsɛ da subɔnten akyɛ abrabɔ wɔ kwan a ɛfa so ma wo din wabra abrabɔ mu ayɛ den ama wo nanso ne nyinaa mu mbɛn ba ha bɛka kyerɛ wo sɛ edin biara abrabɔ pɛ sɛ de ma wo no anwumre mɛnsesa wo din na wo mi din kyerɛ ade a ɛyɛ papa na wo mi din kyerɛ ade a ɛyɛ anigye ade a ɛfɛ nanso abrabɔ ma ne sesa ne din afrɛ no Maram ɛfiri sɛ abrabɔ ne na di ne nwonwono wɔse afei deɛ mamo mfrɛ me din na wo mi bie mu mamo mfrɛ me nea ɛfɛ bie mu mamo mfrɛ me deɛ ɛyɛ anigye bie mu mo mfrɛ me nea ɛnwono ɛfiri sɛ abrabɔ ne mie di ne nwonwono adeɛ na wo mi nim ne sɛ na onyame sɛ bɛ restore glory no na onyame sɛ bɛ restore deɛ wɔhwere yɛ ɛna nwumre wa wo hwɛ me na wotie me na abrabɔ ne wo di asie na abrabɔ ayɛ nwono ma wo ɛna nwumre nyame nsi wa na mu wɔn fɛ nigye si wa na mu ɛwɔ Yesu di mu amino wei yɛ abrabɔ anayɛ basa hallelujah mesrɛ awurade ma wo sɛ onyame ɔmɛkae wo ɛnɛ anwummerɛ ɛwɔ Yesu de mu moma yɛnkɔ anim. How bad was Ruth's condition? Ruth a na ne din ase kyerɛ ayɔnkofa ɔkɔwale melon a ne din ase kyerɛ deɛ ɔyareɛ
ena nwumre ade bi eda wo so ayare me yifri wa brabo so wo Yesu dimo wo dwuma na ayale no enne ayare samonwura mu wo Yesu dimo die pesi so no enne onyame ntonsuo ngu so wo Yesu dimo ba bibiala brabo de wakohia enimguase nkuto na eba wa brabo mu enne me dane enimguase se enya nimonyam wo Yesu dimo hallelujah eninti root ni condition na ye saying akra root anyame restore no ne condition na ye saying abawa root anyame restore no ne condition na ye say number 1 ne say ye will root to enome abusuam a tribe under the curse of God according to Deuteronomy chapter 23 verse 3 hallelujah ye will root to enome abusuam fi se krona na root tim no na ye nome kro ye fe ne moabo asase so ade pa bia nkoso so hallelujah me pa cho tie me ye ba asase so enye ye ne ye kire abusua yenwu yentum ye ba asase so enye ne ye kire oman ya yenwu yentum eni nti nkofo bebre ta ka se ye de na me bepie ha wo bepie ha fi se nyame nam so be ye bibi pantia wo kopie se abusua ni mo fi se nyame nam so ebe ye animunyam dwumadie bi wabusua ni mu ebensi da hallelujah ye wo root eto enumi krom ye wo neto enumi abusua mu nanso root antina enumi abusua Yesu be free root asia me pese me beka kire obi en anwumre se onyame be restore animunyam bi wo so a enumi bi le da wo fie eda wa brabo so enumi biara wo beto ye no en anwumre ya jani free wo so e wo Yesu de mo and until last week no Wednesday ye twam ye say ejapade biara enye ye ne kofa baaye nanso edi enya no enko ba bi efri baaye ejapade boni biara ejanom ene enanom ene ejato ho na edi awonto atoaso so nya no se ejapade ne yebona daniel root of there ye wo no na ote Moab kromo na ote abusua ene tribe aya dome no enye ne mfonso eye ne nananom ene koma lot nsanom ye ene kofa sa anom we ye den e baaye obi tie mi a ajanom bi ato ho wo wutimu se ne wudi asie e manwale wo fie ho abusua no emema niye de wanyini acha ye 50 years enanom ni obi di nkomo wose papa ye fie emema no de wanyini acha de wotimi nyini ye 50 years eno ye de onyini ye no de otoso mienu de 46 de otoso miense de 42 chese de otimi nyini ye 56 sorry 50 years mesi tie me se onyame besrawa na obesia namu a onyame de wo trasa anome no na awurade de wo break sa anome na obi wo hwame a ebrewe mu nyame de wo break sa anome no ebrewe mu nyame de wo twia fa sa anome no so e wo Yesu de mo na numi biara da busua nim numi bia beto ye no Yesu di mo be break wo Jesus di mo dia na dey ni say na root ya wo neto abusua enumi wo mo na tie me obi tie me mfa wo ne bayi a abayi do me wo fie ho enwumle sha spell ya break e wo Yesu di mo ya twia fa so wo Jesus di mo sa no me no eyese sesa na wo de wo ho na wo hunu se nyame otiase hallelujah dia tosu me no Anyama Ruth ekofesi wa brabomo. Ruth was married into a family with a spell or a case of premature death. Ruth ko wale abusuya enchena mema newu. Melo newu, kelo newu. Omo papa nso asewu. Abusuya na Ruth ko wale wo mu no. Na ennom ye wo abusuya nim ne se wonchen no wowu. Tiemi obi tiemi a abusua bia minim emma kwa wale nyina omukunu yale anwumro be break sa no wo Yesu de mo amen wo se sofo ye awale ye koye no obi akunu yale dadem wo se mi kunu yale dadem 10 years mi nua ketu so kunu yale dadem sese de na ne ho oden so anansen ya yeso akoya de ama machine atwa ne nsa obi akunu yale dadem abusua bi wo komu awale no me wo ho enti tie me se wo ko wale ya bompa ya fi se e abusua ne ko ka bom yes sir enti se no me no wo ha etimi free ya na be ka bom na di munya
but enyumle nyame nsi wanemu je wahwere bia nyame nsi wanemu ewo Yesu dim hallelujah die root situation no de ma na eye ya na ma ne ye den ne se root ko ware ebusua premature death adwuma wo mu ena nwumle obi tie mi a owo honhom hunahuna but me de Yesu din twifa owo so me ka kire obi a wo hwe me na o tie mi se wonya nguye wo benya nkwane ahoden na ba bia papa wu ye wu ngu ho de kumu ma me nku wo betwa fa so wo Yesu dim hallelujah se root twifa sa no mi we so a obi tie mi abetwa fa so eni nti na fa ya number ne sesi e na start say wo frɛ fi sɛ asɔfo wo ho sesi e ya wo fra ombɛbɔ mpaya ma ɛyɛ 0531177028 0531177028 o fresh sesi e ya ɔsɔfo wo ho a ɔno bɛbɔ mpaya na nwumle ye ba ha sɛ no mi bi wo betwa fa so na nyame be restore glory bi ama na ɔba bi tie mi nyame be restore wani mo nyam ama be ma bi wo tie mi a abusua no obi a wo ye adwuma bi na adwuma agu na adwuma ye basa sa na wo ho abusua nim sa na root nsu kok face ye adwuma na ye basa abusua nim no de ɔkɔ awale no ni kunawo abusua wo ye adwuma empeja nanso enwumre nyame si obesia namu free ne ko nyame won si wa namu wo Yesu dim hallelujah eno ne ade wo nyame be ya mu obi enanwumre hallelujah Ruth was a victim of fruitfulness and barrenness. Ruth ebeye oba okwa awale for 10 years wa ngoda so kan kwa bon say Ruth tena waransi for 10 years wa ngoda. Listen, ye ka bonyini ya nyi wo ma oba onwo ye nko a bonyini ye timi ba wadwuma so utimi de wadwuma ko baabi more than 10 years na adwuma ni sesen ka epagya no na ba na eba fom enna nyimro ye break bonyini ye ewo Yesu de mo hwe obi wutie mi a se bonyini ye si wasase so a wodua ade bia enye yie hallelujah ye ka se bonyini ya ye pese ye ka se asase no asase na ye den asase na ye nomi asase eni nti wodi aduaba hyeso a emfifi obi tie mi a efri be 5 years ni wo hwe me wo hunu hwe wo wabrabo mo utimu se wabrabo aye barren a obi tie mi a wakwa awale utimu se wo yefru mu ato but ewrade suma me se me ka nkyere se efri ne ko obebie wa wotwem na wasase ne efri ne ko ebeye mre na ne me kasa kyere obi asase a asase na ye den na asase ne fa emma no enne asase ne nyemre enne me kasa kyere barrenness wo hom se emfiri wabrabo so barrenness to me biara akanta mo so kanta mo awale so kanta mo sanu adwuma so efiri wo so wo Yesu dim amen anyumle ye break barrenness Jesus name. Root kwa aware for 10 years na ongoye de wonya ye wa awale mu no eye kunu wuo hallelujah amen adofo no mo se wonyame wa memo amawa se nyame restore wudi osun na bekwa wieye enti ebra na wo mi hwe ni nwema nyina na root nso hwe ni kunu no na wo mi ka chen ne ho se mesa akomachi hallelujah amen me pacho baby a waduru no eto bia uhia abrabom bibia fe ni U10 hallelujah ye mu bebre wo ye ntimi na nwene se baby a yadu ne betwa U10 eni titie me oba de sefo no wo fa agye na japade oba de sefo no kone papa nchen se fa ma japade mame Bible say na oje na japade no wode koye ahuhude bo ne bra sede openo nanso tie me ebre bi bae no akora we twa U10 o ka kire ne ho se enko ahin na me papa nie na die nenni me papa fia me bere sei ye mu bebre wo ayama yakoma ye den ye duru baby se ye twa U10 na ye gitum se ya ye mfonso na ye gitum se anamo na ye tu ye no ye ntu anamo pa na ye gitum se baby ye do ne hia U10 ye hia U10 ye de be konyame nchen na de efri ye nsa no onyame asa restore bi mu se na wo be kasa kire wo ho se baby a medru me hia urade me nante makwan so se me hia urade oba de sefo no ani ba ne ho so
kyerɛ ne se na n'ani baa ne ho so na wotwa U10 sɛ mani mmra mani aba me ho so anwummerɛ ma wani mmra wo ho so obi tie mi a ɛnɛ watietie social media sa sɛ asɔre koraa wo mpɛ tie wochi mu TV ne to na sɔfo preacher na obuafu efi ne kɔ ma wani mmra wo ho so ma wani mmra wo ho so ɔba de sɛfo no gye ne japadeɛ ɛkɔ sɛn no Bible si n'ani baa ne ho so hwɛ n'ani baa ne ho so na otu anamɔ so ɔbɛsa akɔ n'agya nkyɛn biom no na Bible say na n'agya nso wɔ abansoro hɔ a me ogyidie sɛ na bia na papa na etwɛn sɛ ne ba ne bɛbɛ fie obi tie mia onyame etwɛn wo sɛ ɔde yiedie bi bɛma obi tie mia onyame etwɛn wo sɛ ɔbɛsɔre wɔ mpaebɔ mo tinini mo ne nyame sompa mo na de firi wo nsa no onyame bɛsa restore bie mo ɛwɔ Yesu di mo hallelujah Amen. na nyame bɛsa restore wohia U10 hallelujah Amen. na Ruth kwa warrior for 10 years na wongoye barrenness how will be and it is a barrenness hawa yetimi ma wadwuma ubonu se akatu amada utimu ye adwuma nso wonhunu faso se barrenness ye adwuma wo abrabɔ so a wobɛbrɛ ye adwuma den nanso sɛnea ɛsɛ nkamfasoɔ ba no ɛmfasoɔ ma anwummerɛ mede ngosra ba afie ha medome asase ayɛ den medome bɔnyini yɛfiri wo so wɔ Yesu di mu kadi makyi ka sɛ wɔ Yesu di mu ɛnome biara ɛnime di asiem ɛberɛ yɛ medane firi mabrabɔ so wɔ Yesu di mu tumi biara woyɛ nnome wakanta me so ɛberɛ wei mu Yesu di mu medane nnome ɛfiri mabrabɔ ɛne me hyɛbrɛ so Yesu dimo. Amen. Bonyiniye. Hallelujah. Amen. Jesus. Makarobo shada balabalaba. Root be a victim to poverty. Oh, hiani ahochre. Poverty. Adofo no mo. Me ba be ka kire obi na nwumre ise. Onyame be restore nhire bi. Amen. Na temi yemu bebre ho ya wo yantu ohia donko mo awurade se me restore ni mo nyam no me nsoro bie mo me pacho tie me senka baabia ye wo to ye nko na kire baabia beduru abrabo mu a ka Yesu ya ngona nto nwambuo ni mama wansore ama ye ohene kese hallelujah ena nwumre baabia wo to hia nyame ono nam na hia ena nwumre tie me enya bushia wo firi mu na hia nyame wo ka ho na hia ena nwumre tie me enya de wo firi wabrabo mu ho na hia o nyame wo ka ho na hia enya de wo gya wo ho na hia o nyame wo ka ho na hia tie me enwumre enya de afiri wo nsa na hia ne mom de o nyame de be ma wo na hia na sa nyame ne wo de a ena nwumre de ye wo hia no me de ye bonyininya no me enwumre ye breaki ne kasa obede wo ho na nwumre Yesu Kristo obeba abrabo ni mo ma abrabo na ye fe hallelujah wa bra Ruth hunu se nyama nkoye no na abrabo eni ni di asie no obusa na asia se mame oko me ma onko na o mi se matise nyame besra enhira kuro no ti me se komachi me se twa U10 Bible say Ruth kachre ne se me pacho baby a wo bewu no ehonam mewuo onkrofo so beye me nkrofo wo man beye me man na de twato a Ruth kan ya den sesaye ban se o se na wo nyankopon so aye me nyankopon hallelujah ena nwumle ye nyankopon wonti na nimu nkire obi ye nyankopon o meboa obi ye nyankopon o mokwan ma obi ewo Yesu di mu ye nyankopon me se wonti na nim nkire obi a wotie na o hweye wo Yesu di mu wo nyankopon beye me nyankopon wuri ma de Ruth start say oh yeah Ruth beti ase se baby e wo ne to ye nye eni nti se mehye obi a wo nyame a otimi hira me de me ho bebo no hallelujah eni nti wo ko hira krom a me pacho me ma wonko awonko me ne obeko hira krom hobi hallelujah ena nwumle ne ye nya adwene na nyame be ya ade bia ma obi a wo hwe ye ya ade na nyame be ne be ya ho dwire nyame be ye me nyankopon na wo man be ye me man eche se Ruth decide say obenante wo kwan foforo so number 2 Ruth decide say obepu na gyanom nyankopon a amwa na de netina no memu na de netina awale
say ye mu no na ne tena bonyini ye mu no root ye na adwene say obepo say nyame bone no hwe say root to me worry Boaz wo ya o na say ma meet na say for 10 years awale mu a obi a wutiem na hwe me nyame all restore nyame osi anamu enwumre nyame osi wanamu wate e wo Yesu de mo tie me root abrabo ye adanside ebra o si gina ye say na wo me nyankopon be ye ne nyankopon ne man be ye ne man no ensesaye started seba hallelujah ye mo bi o wa enanwumre utiemia wohia se utu anamonfo from erade yes wohia se free na dai ko ka se onyankopon be ma de nyina Jesus hallelujah ye mu bebru a wohia se wode wo totena asore papa bi mu fi se wanante ache ya je ho sika ache wanante sofo bia wakone nchen bi eduru mre se woni Yesu nu mom na ebebo mponimpo wakọ asofo fo ne nchen nanso Yesu de woni ni mom mponimpo efi se wo bo wo bra se ne a wo pe eduru mre se wo si gina ye papa bi se senya root si gina ye papa se onyankopon be ye me nyankopon ade pa biala ma me wo no sa de pa ne bi be ye me dia anamo obetu no sa na mo no bi na metu ebra root ye na adwene se obedi na wo mi akin e hon change of story na nwumre nyame be mo bi change of story e wo Yesu de mo na nyame be sister story no na wa hye wani munyam ama wa hunu se oye nyame a osi anemu hallelujah baby a wo hwe bia nyame nsi wanemu wo Yesu die mo hallelujah je ne ma root enya restoration. What are the keys to root restoration? Number 1, passion for God of Israel. Mediki aka wan asem dada the ma root enya restoration na root to sa nya wale pabiem na root to sa wo biem no wo benya komama Israel nyankopon efi na dai ko nya komama nyame wate efi ne koma wakoma ndo nyame efi ne enwumre ko fa wakoma ene wadwe nyina fa do wawurade ene wo nyankopon passion for the God of Israel se na enwumre se wobenya koma so besum nyame ewo esumu eni jebremu areho bremu a onyame onja wo sa kwa hallelujah passion for the God of Israel me pacho tie me obi anikuna wuo na maame wo minimu a wo bae wo nusu ni ukunu ne bae ukuna be wo mikromu na wo manso be wo mikromu de dinti na senka medi wachi hallelujah pacho ti de make na say root eninie ena na wo mikunu wuye ena ono nso ni kunu wuye ena ni nua ni kunu ketwa nso sa wuye hallelujah but root benya passion for the God of Israel wo benya gidie bi se Israel nyankopon betimi aye Israel nyame betimi asa simana mu biemu hwe se na enwumre wo bi tie mi wo benya sa gidie ni se Israel nyame betimi asa siwana mu biemu a ade na free wonsa no wonsa besaka me se wonsa besaka ewe Yesu die mo se wo ma wa ba mu a root amana ba mu onya gidie wo Israel nyankopon mu even though ni kuna wudie even though wakwa wale wa nwode nanso say me mama ba mu wo Israel nyankopon honda I will have passion for the God of Israel menya kuma pabi ama Israel nyankopon menya odosunko bi ama Israel nyankopon na kyerone se na ade nyina ewie yie ema wona odo wo nyankopon ena nwumle obi tie mi ade nyina enwie yie ema all things work together for good for them that love God and called according to his purpose enyema nyina wie yie ema wona odo nyankopon adofo no mo yakoma na yededo nyame no se fi ne ko yebeye ni ya won onyame be restore nyama bebre amaye na bible say ebre ne ko wiye nipa bebre do ano badwo eno ne ye fam no obi bom paye kakra na onya anu ya na ne do anojo obi nante kakra sum nyame kakra na wo hunu abrabo se ne ese ohuna na afi wachia na kwan no ne nam ba bi basa se ubenya koma pa eni odo ama Israel nyankopon we ya senya root nyakoma pa se unyankopon be ye me nyankopon na Israel nyame nja ne sa kwa no enwumle wo bi tie mi a onyame nja wo sa kwa na nyame be hye wa namu na de free wonsa no
ene menye krado say efi ne da yiko onyame wode enhyane mu kese bi beto so ewo Yesu Kristo de mo ti ba bia wo hwe yen na wo tie ye free bia no ene the God of restoration onyame a o restore no waba wo fie ho waba wabrabo mu no enwumre obe restore hallelujah na restoration echi no sede ebe hye wafromo ma ewo Yesu Kristo de mo ya mo mpa ka se wo Yesu de mo ewrade wo Yesu de mo me biema no bo mpa ya to me biara eye bonyini ye nimedi asie eye bonyini yetumi asore wo madwuma so wo Yesu demo ena nwumre medumi bonyini ye efri mabrabo so ene madwuma so ma wolie mo medumi bonyini ye wo Yesu demo tumi biara amama kwa awo na ma me ma ena nwumre sa bonyini yetumi no me breki no efri mabrabo so wo Yesu demo bia wana ne mo mpae karabo shala bala bala makado sakata la bala Mande kado sakatalaba labosha labosa makadosa lekada barabaraba maya baya karobosha maleka mandeka mandosa kadosa mando karobosha karabosha laba mando kadosa Karaboshi Kade Makababa Made Sakoto La Kadabara La Cosa Katala Balaba Maya Kaya Kalosa La Cosa Ronde Kadosi Kadosa Dabosha Makadosa Rekado Sanda Maya Baya Kade Kadosa Le Karaba Maya Baya Bala Kababa Rekada Makama Maya Baya Le Karosa Katala Baraba Randa Rakada Badaba Rekada Badaba Maya Baya wo Yesu demo bonyini ye biara e wo fie ho me dane freme so bonyini ye biara e da mabrabo so e ma me ye adwuma me nya mfaso ena enwumre ebre a me bopa e free mabrabo so na awurade shemanemo ye mahwiri biala o awurade shemanemo wo Yesu demo ena enwumre me kasa kire te bia biara e ye bonyini ye etebia wo mawale mo majuma mo misika semo ena nwumre ena ne free so wo Yesu demo kadosa ka badose roke deba maye kadosa rekadose katosa rekadadada maya baya le kareba mayeka rose le kadose katosa mando kadose bakadabada balaba madada balaba Makama Leka Rosa Rekada Bala Mayaba, in the name of Jesus. For number need to job it, my friend. Number is here. By the number is 0553 053 053
0531 0531 0531 0531 177 028 0531 177 028 we your number bit my phrase sia asofo gina kire ye bom paya ma se sie we your number so a nyame aseme bae wo pese oboso aforo ade be fa so se sie phrase a number is sia ye wo tim wo kire ye twa won call na ya bom paya ma na ade biara ye premature death e wo wabrabom na ye breki e wo Yesu dem wo Jesus dem ye bom paye and na nwumle ade bia obonefo ne fafiri won sem onyame reso ka se wo Yesu dem mi hira biara obonefo no ewiaye efaye ka se awurade ne bia ma no bom paye e reso wo Yesu dem ka sa na dwi de obonefo ne wiaye efaye e reso abrabomo e reso adwumamo e reso makwantu no e reso wo Yesu dem ye wa no bom paye kadaba ye kadosa maya bayaba la kadabosha kalabala le mandoka rekadosa makorobose rekadosa maya bayaba maya kaya bayaba e kadebe ene ya mampae ene nyumre yo bonefo no e faye e wiaye e reso wo Yesu dem mabla boy mo yo bonefo no e faye e wiaye awurade wasamo se wo besi manamo ene nyumre simanamo wo Yesu dem ye tutu mebe edi ye no wasamo se wo besi manamo ene nyumre ya bayi domo e faye awurade simanamo manijie simanamo wo Yesu dem maware simanamo wo Yesu dem makodobo makadosa rekadosa la kadada la baya mana bala le bala kamana mana bala kama mama la bala rekadosa kama mama kama mana bala la mama makana mala bala maya bala le karaba le mara hey kabosha le mala la mala kama mama ayeka mayeka bosha mayeka rosa leka dosa reka dadada enreso rakadaba enreso rakababa enreso ejumano ensamble bimo yedie no ensamble bimo sika biara ejume biara ofri mensem ena nwumre ensamble bimo enreso wo Yesu dem enhira biara ofri mensem ena nwumre mesafre semra mensem wo Yesu dem mapomodin biara ofri mensa awurade enreso wo Yesu dem efise wasam se woni menyankopon me yare safo ena nwumre mapomodin ensamble bimo wo Yesu dem me dome yare ekasa apomodin enreso emla bimo wo Yesu dem eno mensem biara ye kato meso ese mabrabo eduabo nsem ye kato meso ebrema se ena nwumre me dane na me pemo kase enhira no enreso ensamle bimo wo Yesu dem makabo emla bimo kadobo emla bimo yedie no emla bimo efri na daiko me declare
declare, say Rade, Areso, Menijie, Rade, Wareso, Mapomode, Rade, Wareso, Misika Sama, Rade, Wareso, the Jumani Biemo, where yes, your Bonefono, essay no, and then you may, Yeni ye, where yes, your Bonefono, Kumye, Woma Brabono, where yes, and you lay a bank come up, where yes, yes, I dear Biara, Woma Brabo, yes, you demo, a bank come up, where yes, you demo, where yes, Kasa Japadia Biara, and Yamedia, and Yamnam Kofabaya, Ledia Bushania, Kasa Bushaja Padia Biara, Edini Pena, I will fear her, and Yamnam de Baya, Yamnam Kofabaya, and Japadia Biara, Yajanoma, Yananoma, and Kofabaya, Ledinya, Ewa Bushano, and then you may, Kasa Saja Padia Boneno, me poor, yes, Fineko, and Yajuma, my Brabo Subium. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Ube phrases here, you will have bomb Payamount 053-1177-028. Phrases here, a sophomore were chira yabon Payama. Then you may a Japadia boni biare wo busiamo. And now now de baye a Japadia boni biale young Kunya Japadia, a Japadia biale chamoja gusuo, a wa busianimo, net dim lantianya, a dim mabawanya, o Soliana Brawase, and then you may janto, Messia and you may janto, Messia and you may janto, a Japadia boni biara, a wa busianimo, a dim ma walifonia, and Mauya Juma na say, Ukwa walia na walia ne guo, a Japadia boni bia wale ma wo fie ho, a wale mema wo fie ho, and then you mre me sumanya mi jatomo, wa wo hwa me de ho, de ho sesie, de ho sesie, de ho sesie, wo Jesus zimo, kabo shala bala bala ba, say Japadia boni no, o jatomo, wo Yesu dimo, wo Yesu dimo, a Japadia ne wo fie ho na, a tini pasu wo fie ho no, and then you mre me you di frase. Kasa nyumle mi yimi di frase. Kasa mi yimi di frase. Kasa no me ne wo fie no. Mi yimi di frase. Mi yima wole e frase. Kasa no me biara. Jami ma mi fie. Jami papa fie. Mi yimi di. Mi yimi medi. Mi yimi krudi e frase. Kasa enya adwuma. Entia me. Fise nyumre. Mi yimi di e frase. Wo Yesu di mo. Kasa owo no me. Ah e wo busuane mo. E kum ni pa. Wo fio yimi di free ho wo Yesu ne mo kasa no me na wo fio wa say adwuma wo ye adwuma na ya basa sikantna sa no me no mi twem mi Yesu moja e twem e breki e tome e sai wo Yesu di mo amen Amen. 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 Kalobo shalabala bala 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 Kalabo shalabalaba. The outcome of Ruth's dedication to the God of Israel. Listen, Ruth de ahofama mai Israel nyankopon esini ye. What kind Ruth chapter 2 now? Utimi hunu say onyame hira Ruth ye. Ruth ware onipa kese bia ne friend Boaz. Hallelujah. Amen. My God. My God. Ruth married the mighty man of wealth called Boaz. What kind Ruth chapter 2? Utimu se nyame resoye. Ruth na nikunu wuye no. Na na brabo aye basan. En na ma onfama woma Israel nyankopon. Na opo na janum nyankopon. Sa odi Israel nyankopon beye ni nyankopon. Onyame ma Ruth wali sikani bia ne fe ni Boaz. En na nwumre tie me. Ade pa bia le free wo bi nsem. En na nwumre ensamla wo sem bia mo. E wo Yesu di mo. E wo Yesu di mo. Ruth free ni kunu. E bia wo de nya wo kunu a sebio. Wo kunu free mo ba wo hwere ajapade bi. Wo hwere contract bi. Wo hwere yedie bi. Wo bi wo ko interview. Ya refuse you. But en nwumre se onyame ma Ruth ha. E wale mighty man e friend Boaz sa papa na oyo de fona enwumle me frey yedie no me frey shira no ade pa bia less free won sa no awurade mo ho receive it in Jesus name. I receive it. Shout I receive it. I receive it. Shout I receive it. Yedie bia le free won sam no emla won sam bi mo. Shout I receive it. Receive it in the name of Jesus. Ebra root Epo na janum nyankopon so obi tie me na bepo wiase we so obi tie me na bepo nyame bia
Womo won sanso muntimi nso ade mu. Obi tie me wo hwe me na bepu nyame bia wo wanu nso ntimi nkasa. Na benya koma ma Yeshua. Obenya koma ma Yehowa. Se fin ne kwa wo besum Yehowa. Se nya root ka se. Wo Nyankopon be ye me Nyankopon no. Awurade anya ne sakwa. Enne tie me mfaso a root nyan ba ko ne se. Onyame si na namu. E wa wale pemo. Obi be ma bi di na no to wo so. Se ko be wale wo. Bad wo ja wo hokọ. Enne nwumre me ba so onyame difo. Nyame asra me ngo so nyame difo enne nyame si wanemo isi nyame si wanemo ewo Yesu diemo ade bia na yawo die free won sano. Let there be a restoration now in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Ruth became owner of the field she was once begging on. Ruth assassin na ebre bi etwa mu no na wopa chosa yemfa na adwuma no assassin be ne dia okowale assassin wura no kalobo shadaba labo shadaba emfaso bi wo nyame di bema obi baabi a wopa chosa nke yemfa no nyame bema obeye boss eno so kira kira me say onipa bi ebu wani mu tia enwura no mu gu wani mu ase enwura enne me de nkom se ato so baabi a wo hwia se Awurade mpagya wo baabi egu wani mu ase nyame hye wani mu nyam efi na ko nyame mamfaso bi a baabi a wo pa acho enka ne de na wo bo ho bosia no efi na dai ko wo mabosia bi mo wo na obebo amanfo bosia o nyame fa sanhyira ne nto so wo Yesu dimo shout your loud say amen. Nyame shira root ama asase na enka ne wokopa acho yemfa na adwuma wa asase ne so no asase ne be ne dia. Hallelujah. Amen. Nyame fa sanhyira ne bi no mo. Amen. Ewo Yesu dimo. Amen. Listen, nyame enhyira osade etoso mienso de ma root ni oba wo dikan ya ne din dikan ba Bible mu ya sa nye ne din kwa nye ma ne chapter wo Bible mu the book of Ruth oba the book of Ruth ya ma ne chapter baako. Listen, e wo history wo trose mu no Ruth ene oba wo dikan ya ma ne chapter Ruth, the book of Ruth. Yo Exodus, Genesis, Leviticus, Bedro, the book of Ruth. The book of Ruth. Hallelujah. Amen. The book of Ruth. Sfe nyame hira wa won. Empaninsem bi ebinsi wo obusua mu da no. Eno na nyame ye. Hwe se nyame ka so obeya obeye wu. Hallelujah. Amen. Ruth ya ye kana sem onye Juni, onye Abraham asini. Eye den na ye mane book ye mane nwoma wo twirosem no wo firi numi kurom wo firi baabia animunyam ni wo firi baabia obi mpagya wo firi baabia ye punipa batie me nyame ka so be resort na obe pagya no no hwe enne ma me hye nkom to nipa be 20 bi so say baabia ye wo to ne de nka animunyam ni ho but nyame mpagya wo Yesu dimo wo ma me ni din wo papa ni din ba nyame mpagya wo ma me ni bi wo papa ni bi but onyame wo mpagya onyame wo pagya nipa no pagya wa brabo onyame wo pagya root enne wo mpagya wa brabo pagya wa setena na Awurade ma wo din kase adofo no mo se Bible wona twa Bible timi di book baako mu a edi root din to so a onyame yonwonwani e kire se onyame wonhwe abusia wo firi mu e kire se onyame wonhwe din eda wo so onyame wonhwe de afiri wo nsa onyame nhwe de wahwere onyame oye nyame so dru se obe restore onyame nhwe brofo a wo tennis ko a wanko se nyame so obe restore se wotimi restore root emen na ye di Bible mo ya mane chapter baako a ya mane book baako a enne obi tie me nyame be restore ade bi wa na nwene ba nyame be ye wadwuma no be bie akwanto no sabeka university no be wie degree no be bo da bia mo be free be ban e be ye nyame obi tie me woni da so asa but na nwumre onyame be ye la phone lines no so fa phone lines ne tuja ententema ha. Oh my God, phone lines. Obetima ba line so say TV na hwa below TV said and say radio so am ba cho fra no low and say ba betimi ni nyame di fu edi nkomo e na nwumre ba cho betima fra 0551 931 another 931 0548 931 another 931 ba cho fra no low radio say na TV say na betimi ni nyame di fu edi nkomo ebra wo tie ya e brewe na betimi aso seed
listen and na ye nipa be 20 kwa pamwa o me so 50 cities say restore bɛka sɛ nipa 20 no ho yɛde ɔmo kɔto onyame afɔle bokyia no so bɛka nipa 20 nso ɔmo so 20 cities sɛ awurade restore fi sɛ mabɛte sɛ root wotumi restore yɛ ɛnɛ mi wɔ gyidie sɛ nyame bɛyɛ sɛ nipa 20 no so bɛtuma so 100 cities 50 cities 20 cities bɛka wo bi ne ka sɛ awurade restore bra so ne yɛmɔ mpayɛ ma bra line so ɛntɛntɛma hello yeah hello good evening me nuaba The pastor from the root is Pastor Fro saying root. Wow. And there was some near kind of onyame restore what? Amen. Yet you in your bar. That's more time. I say, what come on me? So I kind of, I don't know my bravo. Maybe Your bonfire say, dear, you didn't to your day or to no. Nyame restore no and then me bonfire me and sebito so say Nyame restore wa juma or restore wa wale or restore wa pomoden at the pebie free one sano erade restore we yesu demo amen I'm root Nyame nshira line is why hot hello hello Nyam Bible but you didn't be otie ya na hwe free beautiful want me anyina so hello Good evening. Good evening Pacho Sable be more friend good evening yen ba Yeah, I saw me to bomb by ma. I have to go some more send me no more frame. Awurade nyame mo kwan ma Jesus name school puno emu ma na wotwe we nyame ma wonte wonka amen se ohodemfo bi gina kwan ni mu a ye gi ni free ho wo Yesu de mo amen amen ensi ye hello Shalom man of God. Hello Shalom man of God. Pacho de ni ba bia ka se free Me pacho ya family na ma me ka se free takrade. Wow mama yete o Baby, na me shame bebe me mama ya place pa. Wow We SOMPA bo say so for ankai na nyame restore ye. Amen. Ejuma say so hu baby ejuma ni be si epega bio. Nyame mo ye. And then nyumre nyame restore. Na wo pega wa dwuma. Na fredi dance here. Nyame no restore root no one restore. Wo Yesu demo. Amen. Amen. Insuye. Wow. Hello. Yeah, hello. Pacho udini baby utie ye free. Pacho say. Good evening. Good evening. That's all. And then radio, I said, I'm like, when I'll come on meal. I say, or both will be about body man. What's that fine? You know. A free neko onyame restore what? Amen. Na Pacho udini any baby utie free. That's all. You're about that because it's a one thing. Pacho kaze free. Abuante. Wow. And na ye bom pa ye se nyema ye basa nyame nsia se all restore ma. Ye mpa bo ye chi. Jesus. Erade mesraw. Amen. Erade ntiu na nimu nkyerɛw. Wo Yesu di mo. Ensa boni bia da so de ya breaki. Jesus. Jesus di mo. Amen. Bye bye. Good. Hello. Pacho di ni baby out here no hwe free. Hello, Sofo. Pacho yetie upa. Pacho, good evening. Good evening, sir. We didn't baby out here no hwe free. Pacho, the premise I thought Augustine, you can tell I got program I will have a bonma in Kunya. And so I can live in idea. We are the so bomb at the moment. Your bomb pie mouse and no men ne woof on your breaky. Amen. Say Rade Esla Ruta, Rade Mesrao. Amen. Yami you root to free no me cruma, Yaminju free no me bushim. Amen. If in Necodon Sasuma Begina. Amen. If in Necodon Sasuma Ebedore. Amen. We yes you dim your busaye. Amen. Amen. Esuye. Hello. Pacho Yetio, didn't maybe I can say Me didn't cast me because every time cross. Dogas Yetio.
Sabacho, young Bible. Ewa hen Dorcas pacho yetie o. Pacho, listen to young Bible. Ye bom paye ma Dorcas. Ewurade ntew n'anim nkyerɛw. Amen. Yɛsrɛ Ewurade sɛ ɔmmɛsra wo. Sɛ na ɔbɛsra wo road. Ewurade mɛsra wo adwuma. Ɛne deɛ wode wo nsa so mu bia. Wɔ Yesu dim. Amen. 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 Bye bye. Hello. Hello, Papa. Good evening. Pacho, good evening. Pacho, dini baby akase free. Oh, Pastor, Mr. Peck, friends of my Tina. Pacho, na kase free. Papa, Nadia. Pastor, Mr. Peck. Pacho, how yet you? From Pacho, and you made your marriage. Amen. Amen. I didn't know Castillian. Amen. I didn't know what I don't know. And make a man in Bristol. Amen. Papa, Mr. Bonfire to money, Makuma. Fansa to akoma no so. Ewurade ye bom pae. Jesus. Ye de wonsa to akoma yi so. Jesus. Ewurade yakoma mu adwuma sisi yi. Amen. Wo Yesu demo. Amen. Akoma epese yare enne ayare san twimfem. Amen. Ye sere Ewurade se sa danse we wunni biemo. Amen. Ubedi ayare sa ho adanse. Amen. Wo Yesu demo. Amen. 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 In 2 years of mommy. Hello. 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 Papa, good evening. Good evening, sir. Papa, you're not me. Yes, Adamo. Udini baby akase free. Papa, but you're feminine. Me free Konoma Francho. Wow, Enoch, yet you. Papa, but you with me young Bible. Papa, me that son Diana. The bini man better. Papa, starting at 2 hours very weekly. Wow. Enoch, your bomb pie man, we Yesu demo. To me be a large pa. Jesus. Usu ajo dia son pa. Or baby a suman or dia sumo. Some for female count. And they at a chireno. Sada ya sum bonny way a 2 and trap. We Yesu demo. Amen. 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 Yamin count. Crona or chronomodia. Ubet my berry and I will be queens in chronoma. I don't go factory nechi. Nayan San Fire Santos. So what a bye bye. Hello. Hello. Yeah, hello. Good evening. Udini baby akase free. I'm free. I'm Papa. Yo, yet you. So, you students, Radema Solomon Yansani be. Amen. Umi wadwene ne onti ase ani. Amen. Free ne de kodo obesua. Radema nenka. Wotron so Radema wuntwa. Amen. Yesu demo. Amen. Amen. Bye bye. Hello. Yeah, hello Pacho yet you. Pacho unlow radio now TV no. Hello. Hello, good evening. Pacho, good evening. Pacho, I want to say. Pacho, you saw them now. OTA frame. Yo, me didn't Gilbert. The same vampire man and wow. Now, okay, frame. Free Kintampo. Ye de no fie share radensa. Enkwane ahoden ne apomoden. Radenfa no mo na omie kwan ma mo. We Yesu demo. Amen. Amen. There be a share na ne mo mpae why. Yo, bye bye. Hello. Good evening. Good evening, Minwaba. Bacho sabra bi online mo titiko Bacho me now didn't say Bacho me for mama. Me waya ta de betalia. Me sama Sikaton sama nyina. Bibia be ta oh me de me mom pie Erade ye bom pie efi ne day ko nyema ye basa enye yie biemu ade biara efi ne day ko don sabeka Erade mani nyina me bom pie se tumi bi na ejeje wabrabo a me de moja na kananim na me frɛ onyame nhira to wabrabo so wo Yesu demo amen menu aba obedi adanse wate nhira nka yo ubetimi abaso hello you fa two calls near the baby hello pacho hello Bacho am yeti wa. Wow. Fansa to uti so and ye bom pa ma. Erade ayare san twimfa oni padua mu. Erade so osoma na asem e ko sayare. Erade ahoden
ntwimfa wo kra no sunsun mu wo Yesu de mu amen ensiw ye hello mpacho yetie udini baby akase free. Good evening. Pacho, good evening. Pacho, me kasa free juma ko. Wow. Pacho, me ye juma me hu so de mu bompire ma. Ye bompire ma wa juma. Jesus. Erade efi ne da yiko obey bi adwuma proma no. Amen. Efi ne da ko ye adwuma be hu so. Amen. De ye adwuma seye de ye free wo so. Amen. Erade nti onanim no nhyira wo. Amen. Wonsa no adwuma nso mpagya. Amen. Yesu de mu. Amen. Amen. Esi ye. Bye. Hello. Mr. Me the people man, Mr. Sawo, nothing ya. But you see me close to coping and asking me, I'm a year. Several years. Ye bompire man sisi ye. Ye domi ade bia le ni na nipadua ni mu. Enne tie me. Yade wo waso me bompire we Yesu dwane firi nipadua mu. Amen. Enchechire bia de chechiro me sane ofiri mu. Ayare sanya wo dia. We Yesu de mu. Amen. Amen. Esi ye. Mami obedi adanse wate. Hello. Wow, hello. Yeah, hello. But you bit my line so friend temna yene wo mompa hello. Pacho yetie. Good evening Sam. Pacho kasa kese kakra na o kasa wachi. Because Mankra so yon yetie. Better bompa me. Better I used to Yo. Ye bompa ya ma wate. Ade bia wakoma da so. Na wo twen se Awurade be ye. Awurade nyama na mru so. Awurade surprise o. Wo Yesu de mo. Epru bia wo twen se ebebua ma o. Ene ye bue pro no. Wo Jesus Christ de mo. Amen. Amen. Ya da wase. Nyame shira. Hello. Hello. Yeah, hello. Good evening. No, minua ba mpacho kasa kase kakra. Pacho mo hoya ki. Ye ho ya pa na onso e. Ya me ato. Pacho se mo pa pa me Pacho sa bre biem. Wow. Yet they would know man no abusia wo kunu no ogwamane mojem. Jesus. Mo ho masem yare owo kwansia empare mo. Amen. Awurade bofo nwen mo. Amen. Wo Yesu de mo. Amen. Amen. Enso ye. Hello. Hello. Yeah, hello. Good evening, sir. Okay. But you didn't baby out here free. Hello. Yes, mommy. But you eat you. Wow. But you line ni munye. But you suffer bim why? Mommy, but you suffer bim. You slow piece suffer bim. Hello. Hello. Yeah. But you didn't baby out free. Good evening, mommy. Pacho me kasa free so. Wow. Yet you. Me pacho me ani me bompire. Ya bompire ma. Yare honhom emfiri ni pedua mu. Amen. Enne Awurade se osoma na asem e ko sayare. Ya soma nyame asem ba ofen so. Ensa wo kra usunsum yare. Wo Yesu dem. Amen. Eso ye fa last two course near dia bewe ye. Enti pacho ye fa course no wo betimi afre yen yenya studio ha na ye free obad yenya mfree yenya ye wo betimi afre ye offline enti ye number na be free ade benya yen no pacho fa to you attention 0531 177 028 0531 177 028 pacho sa number we na betimi so we see na say offering e dey so na oni nyame akọ apam se nyame onhira na me se nyame onhira nyame hira. Hello. Me bacho yetie o. Good evening. Bacho dini baby akase free. Akase free man. Bacho yetie o. Minya ba yetie o. Bacho FM tell. Tell yetie o bacho Bacho promise parents so me ajuma ndi otimiyan pa bo. Wow.
ye bɔ mpa ma wo nsa no adwuma awurade mpagya wo nsa no adwuma efi ne da yiko tumi bia la didi wo nsa no adwuma mu ya dome no ye sere awurade sɛ ɔfa ne nsa nto nsa no adwuma so na nsa no adwuma entre mpagya e wo Yesu de mu amen wow ye fa ekɔ etwa to hello mpacha wo so hello yo hello so yede enne ebewe ye baby a wotie na hwe bia listen enne enipa 20 bi ni nyame nkwa pam wa forebo ho enti fa number ne to jampacha wo ahwe sesa number we ne fa number no so ne fa number ne to so mai na wo a obefre na wa sa send message fa prayer request eto number krona so my empacha we number ne wo TV so na nya no or the number ne beto so bobo my number ne 0531 028 sa 0531 0531177 you know and no na betimi de o mobile money asend so enwumre ye pe wona ni nyame be kwa pam se awurade restore me say awurade nya den on restore send ye bompa ya manipa 20 bi ye bompa ya manipa 50 bi se omo ni nyame nkwa pam afolbom se bosumi we nyame restore and into bit maso seed no usonso a your audio na say send your prayer request efa sa number na so na ye ne wo be bompa ye ni ndi wako afolibuchia nyame afolibuchia no so say Israel nyame a okai root no onkai wo etu betimi aso 20 cities obetimi aso 10 cities but ye penipa 50 nipa 100 bia omuni nyame be kwapam say osofo asema be kan no atoma koma so minim se nyame betimi aye menso me de amame minim se okai root okai na wo mia obetimi aye me de amame na yenso ya ne wo mompae na ye ginyame adi se nyame be restore na emu bebre wo a wo hwe yen ye wo pese ya wo boa hwe enipa do musika boa niema bebre but edru bre so do sika boa de nyame nsa wom se de be ye nyame nsa beba wa brabomo na dwuma de we nyame nsa wom adansidia ekoso ne chese nyamensa wom no beye partner beye part ne sow seed na send no prayer request na nyame na yede ne ba ha beka nasem no onya wo sa kwa ye behwe wanimo fire number na obetimi afrese sie 0531177028 no obetimi afrese sie asofo no wa akira ye ne obebo mpai ye akira kwan ekira ya asore kese bon mode ne fa nan esi wo etobia ya nimi mumpunimpo ne nyame nipa mumpunimpo etobia wutie ye but yese wo ne ye bebo mpunimpo me wogidie se bibi besesa wo kira akira kwan nyame ya adoma ye besa hia epacho asafo oni di ehie Apostle Jereje wote ne nka the Makers Chapel International, the founder and the leader of Makers Chapel International. But Makers Chapel International, as a for a work chronom cherase.